Nyom ohane dumbienu. Munyi Awurade aye. Nhyira ne onipa osuro Awurade na onya ne mmara ho anika pii. Na sefo beye kese asase so. Wo hyira trenefo awo ntoatoaso. Ade ne ahonya woni fie na ne trene wo hoda. Han pue summu ma nipa trene. One odomfo bobrohunufo ne otrene ni. Onipa oye adom na odefem esinu yie. Obawie ne nsem di atemuo mu. Na orinhihim da biara da. Otrene ni beye da nkaye. Akwamusamone rinyi ne hu. Na koma si wopintin da Awurade so. Na koma atim orinsuro kosi se obehunu de ope na ho hiahiafo so. Otopete oye ahiafo yie. Ne trene wo hoda. Obema na ben so animonyam mu. Obonefo behunu amano aye no ahi. Obetwere ne se na wahodwo. Abonefo ade a wope beyira.